fashion and also live ewo encareer munyina yeda mo ase se mo jebre na mutie Amansan Dawuro ma bibia nso etimi ekoso fine na ye to sa fra po se munyina mo bra na enkobo na ye bi asie mo bra na mo beso ye na sene etimi enkoso kama pa for wadwato ne bra ne mo Dawuro ma masha 80 fashion masa yedi nkomo ache enti wonso wache ye na bra na bibia so entime enye fine pa St. Louis Ventures Mr. Louis also ye na bra na fe ye nyina no yentime ndidwa utie mi anopai na bibia wo bia no dwaton de no pese de baba ye bon Dawuro emma Amansan Dawuro so ye kwa achiri pa ye sanso ewo social media no eso enti wo de ye ofra mi ameba why na ya bedi nkomo na de obetimi e de aso ya sene na afei yenso ya bo odwato de Dawuro atimi de ama wo no marketing de ho hia oton ade na wa mo Dawuro ama obi ante a me pa cho na te se de wo hye sumbu na wasan mu na no ese wa no ye 2 in 1 fa so bi en free so ba enti hye no so pa fa ma be se kwa akiri ne nkofo hu djuma kura udie e wa omantebo no mo so atumi aba ama omo ene wa bedi djuma na wo mo a omo no omo so aboa ma wo so atumi enye sika nti freme 0544 79 15 044 79 15 04 baby a wo bia no meba why mini team ne meba na afei no yatumi aba no wabedi nkomo na de opese ye bo Dawuro etumi ede mawo no ya bo Dawuro so etumi ede amawo na bibia etumi aye fine 0544 79 15 04 0544 79 15 and 04 baby a wo bia wo frame ya meba mini team ne beba na afei de also ode beso ya sene na yenso ya bo wadwato ne on Dawuro ama mankrofo ahunu de wonso djuma awudie na atumi aboa ma omoso ene wa bedi djuma mo wanya sika e de ahye obotom na bibia so atumi akoso kama ye live ewo YouTube ne so Katakyie FM TV Katakyie FM TV ewo YouTube so ye live ewo so tu betimi a join yesisi a na wahye de ekoso ne bibia kama odede ba ache yaja bibia eboko bibia anshada nyesa ede na ekoso nso to se ya ye na edam papadam mu no na wasore asom na ugina ho papadam tu som na ugina ho asamre na obi ada wo hwan kro mu no na esese usom sa na eti ano wada ibu oso apan oso pan na se wodi so okay ti na no si madam for ba ko che so ne ma me omo so pan be 5 okay nsana de achinti no meti sansem bi se ya na me busa mo se nyankopon se bi oyenyi mu ana se waheda ana se yesu ye shebre no ti safo no nyina ya na I sympathize with them say so no eba na mo da bere mu no nsheda David nyankopon because last enka and at dance the china kurami ensa dan na buagu mu so ku yeah nti very sympathetic ukopie mu ekwan ahodo a bi ti se amanchia ne ko be ne ekwachi no ho no nso ne sa to se so a kan ma okay so ya assembly members ni MPs ni ministers ni ahemfo ene wo mo tutugu e wo ho no ma edi bie wo ti say so this is the reason why Gala 7 Mejaika baby a yedi Gala bi omkwanye baby a Gala area bi enu wa udo ni baby a Gala area bi omkwanye ya ka kire me baby a yedi Gala bia no Gala ti atese bi always unko ne baby di you wo say pe no ho ase baby a Gala bi say ati atese bia no ode do omkwanye o very bad manso area mu hono nyina baby enu wa kwan ne ye yeah baby a di Gala bia e kwan ne yeah mosianso yeah atra mosianso akora beko ayi wo takrase manso takrase na meba no
Former MP, former MP. Manson Kwanta former MP, Prof. Kwam. The Chrome Hono. What try the Chrome Ho air quackity Manson. Area no you know baby akwanye. Baby akwanye. Baby Ebo Urawa, the baby see a bamboo penny for they are all responsible. I never quite a year will be said. As some the back Bamboo or war to the food or more the good galan. But on the pet, what person said, and I say you're quiet, and I almost say you one would say no. There be out. But you know, I won't be and say you won't be anyone to allow one. Reverend, what do you want to allow? If you must want to come. As I'm the phone, I say, oh, what yes? It is as the say do, and yet China need you to a bamboo penny to small be back on the Kruma for now, Papa. Emma so. Yeah. Yes. Galamsey Asempa, this is here, Reverend. Meja wants a muka. Meja wants a muka. If you say, oh, kaka, Grobit is a diamra. So, we drew a diamra to see ya. We drew a diamra to see ya, Medoka say, Reverend. Now, would the way and so that I don't go ideas were Tanwa, and now offend. I didn't rub bridge. I offend, right? Omwa din suona mensuo ere. Oma didi kuro ne ho nyina mensuo no ere by force. Achina kwa mu press conference. Eso satan no duru first no duru ade mra bridge ne ho a. Masa. Ensuo na wo se tum. Come on. Yo. Eti wo wura mu a. Yeah. Tina se nsuo na ere no. Because se uduru ade mra bridge ne so. Now to ani to nsuo ne so kra wo timi se sunsun bi e wo nsuo ni. Ba se sei. Omoda ne gata. Omoda ne gata Reverend. Na me ade mra hene. Ohene kra wo hwe ade mra so. Mimi wo tumia. Yes. Kama tunu da. Se mo tumia. Nti wo pem so wonte ya na. Wonde so da. Kama tunu da. Kama tunu da. Ade mra hene. Ohene ko hwe ade mra so. Se mo tumia Reverend kama tunu. Ja dintia na sometimes. Ba me fat etuo so se me di betu ne kama di betu ne se me tu ne se ma woro ne na ase pa bo kekewo. Kama me ye twa na chi pa o bedwen ma mo bia mu se. Because so do ade mra se ya ho. Ye di kuro ni nyina atwa ho ahia physical. Akasi ye ntu ko tar. Asiye ni nyina ye di. Ade. Atwa kuro ni wo ahia o. Ko wache. Awia gede na machine si to. Ghana no. Anso se police station wo. Police station wo. Ghana no. Enti no me ense bi wo no ma Reverend meje akire di. Mu de mo amuni abubo na eba e da achi mo asem beba. Mu de amuni na mo mfa sika no fa mabusuafo nkogu aburuchire why? Nyamba o makai segment dunia kwaku jeribe yi. Once say efa me ho. Efa me ho. Ya de efa ho ha ya na ne kan kana. Yes. Ya ha dwen. One way aba conclude say de wo kana wonka. Yeah. Enso say ya nkan so a. But efa ye ho. Efa ye ho. Na si efa ye ho ye kuromafo na edi galam say say. Ya ko so aka. Na che bi no mahunu say ye de ye kan bi. Because to say me efa say me show you sui. Enti say me mama time say bra aduma say. Na say me show no so time say na beba na say wa masa time na. Me timi anya ko na akọ. Simple. But sa krofo na omote woni ahemfo ne ade no. De enti am se meja won sam kaze yetimi nkutu no.
yentimi nkutu no ana meboa wo ye adwuma ofia na manager say ade a wo ye no mani nye ho jai wo se wo jai ya nye kwa na fie na abeko no wo je akota opam mo akota na fie nyesa ya ha no so di tumi but omo di tumi wo oman no so ne asase so ne die na omo ye okronim enya aban o I mean a kromafo na kasa omo na unru kobeni amanchia no ne ade kwa obi ato ne ke ema no omo ka ho pa omo ato omo kente no omo shafu ene omo bo omo koduo no obi a obi ema no omo te kobeni amanchia ne sedi uti ase etru ti bi kan kyerem se joma amanso ne firi na konwa no so osoro ho no ofa soja fo megu ha ansa no matumi agya di you have conscience so uti ase ye didi kuro na wie ne sa na de ya ye beye no ni ya ye ho yes sir kuro no so you committee fu etu de omo koso no mu ni asema o ke ku no nwene so na mentu mesi menini enye obi na ka che ekwa no ho pe na ska betesi mesi omo uduru esanse no se ya he efie twan obi okra ni jare achi pe ya odidi o eti mu de mu ni why mu ni mu de mu ni mu de mu ni muni o na mudi ya na mo kodura abrochire ho a eda dollar de behwa ye ba besi 2 no okay e ho na bo sa akwantu mfaso ni so na saa bere duduru ho a sika no ba be di Ghana ha ya nyesa sir na baby obetena obi sesi onum se bottle water grab a short oh yes omo mu cha bottle water no unim se a short pa it is a bottle water pack a this auto drink ka ho mineral bi ka wan sa no mama na e boba be kakra no ubetu pipe wo fie kura na ba bidie e ba tuntum yeah omo nim the implication so yes yeah no na make say they feel say omo nyomu sika omo betu nsuo omo di betu nsuo omo fie meboa na chemicals dey timi filter dey timi filter you mudi ada muni why muni gala no saa na eboboba ai boba o ebeduru ye nyina ye so na da ye nya asase fa nua kokoo no no nesem na ye mu kra de ye kra do so dada oh no problem wo de me so omuni be say omuni wo de omukoso no omuni na da wo be kra ne ma no a entokwa be si wo man ne be kra ne ma so na omu man be kra bibia biem ena ye be hu aduane a ene ekwan ya yegyere befa so atena kuma plane corona ade befra kwa aburuchire obeka me yati na me say reverend eti ya airport no be collapse one day ana oh bibia betimi etu befa yin watu kwan bibia betimi eti boba Israel ni Iraq obi nim Iran ubetimi tu kwa ko Israel sisi a untimi sa kwa ede untimi ko better eti boba bibia etimi si wo de mudi na mo fa esika no mo yire no ko wo UK no ne Canada no ne Dubai no mama mo yere no mo nko wo ho ne mo mprafo no na mo sisi adan mo enye hwe mo de mo nse ya asase ebe ka kra na eba ye twen wo mo aba o de me say boboba why kwa wo yari machi ya jo mini ona nansi America si atwe mo ba yo na make tu yo mani ye bebo wa bibia ye boko de nyame adum kakra ja yo krokro mu a eno na make say omo anwumre omo to aduane kra wo kwa ho yes omo wo sika eche ye ne ye share condition omo wo sika che omo ete bank ho no correct. Apart from that yes how much do they contribute to the nation especially in the evening o can ya catch us say am ekota dia tax was mitua one no I said that no na ye nyina your kota dia your tax and they say but don't we pay to GRA what you say omo wo sika che ye ne ete condition na say indirect tax dey one woni ehu anya time what you say woni ehu anya time o better one to koko anwumere na de boso me 5 million da bia o na ye ete ya no da bia ya ka tu ya say but it to be baby eti wonim at the end of the day no so no omo no masa ye mura no maja ne kwan ho ofifie ba no de ball na obehwe gugata nim ofi se o ye me nyame na wo ye me yo but the time is coming sabi na kasoa e yiri fa omo no na boboba so ti ase nye ne choki ya nsuo ni ja edi afra me say eda epo no on be choki ni won kra wona ma epo na bua be fa ye nyina so sane aba fom ha ye nyina be hunu nyansa yes yete ha enso na ba fa ye nyina ko na ye wa adwini ye na boa oman na se wonya wo de ye na da epo no be se asase no nsuo so cha asase eti nyame maaye enso epo no be bua be fa ye so nyasa na me che sa da be ba be yiri ye nyina ku ye
ni ebe hu ni nyansa obi be kasa mfa no oh baby e wodi wo de tena ho na koso aye de wo ya aben be bom koso na tena se na ye de wo ye George Bush ana Osama bin Laden on the aeroplane ko wura bank bi we okay Osama omo mo te bank ni mu ya adwuma no mo nim se bibi sa besi better enti ba bia wutie bia no bibia betumi esi enti de wo ye no wa yehwe se boa oman no na aboa wa nkasa fi se de wo ye de aboa oman no wa de betwa ho aba be hwew enti kwa wujari ye di omo achi a ye nya adwuma no eti galam say asem me mejaika sem trofo bi omo ya azan ye kanabule omo pedi ombedi omo akodi omusika no ma be dede wa afidie so e fa so bi aba me ha ye nya saa ye ntimi so nye enti wudi omo nkoso a na mu ni gala no yes sir mu ni gala na mo nom chemical na mu wu a mo be ba fa hospital ni aje musika ni enso ya mama yaresa ye hwe wa na Dr. Jabamu ya na anye ya no wa wu na ukọ ye omo kire wa ha ni asande wa shim boko ni aje usika etu dia monyere mo ho na mo nom chemical na mungu why so what ikromu ha etu ofisa wanya sika obetu nsuo okromu ha but onim se chemical na o tu forma amanzo na ba na nom ne no ano ono no onim da etu dia kwa wujari ya adwuma mama no pay why what goes around comes around yes and yes ya adwuma no betie fo aso mukika omo pensem ati no mina mira se do aransa na makoko ya adwuma no na me kam se awade yewo awoa yewo ayete meboa yewo empena ware yewo ware pa enti se akimedis etna na so kase eye sebi ni tohwe muba ana ni tohwe muba odi so work because yewo empena ware yewo ni nyina bi ana sebi enye ne nan no ode wo akora no enye ni tin ode wo no wa fa lawyer anti yes wa from lawyer okay menu anu enu ando kan enu anu eye enya wade ne the audacity the capacity say wo timi wo wakako ni mo biba na wo ne na wo na wo no nko ye ne ho ade no timi nya ho betena fidikasi ewe so friend say wo yere awa ha we are na say yo reverend e wa siwa ye won plan wade na siwa so be kan say we are na say yo wo si siwa ye nwa ye nyim no asiwa no ye nyim no asiwa ye nyim no asiwa ye nyim no obi anu obeka che say wanyini timi mpew santinika se me nyim na abone be no ti santinika se wa no ye wadwe no ye wadwe ketwa so what I say wo ya kwada eni yesi no wa ndi ono ye nyim na nye yi enti ne he na ode wo akora no wan akimedis ne he no si na siwa ana me chese ye firi ho emre ni ti ye firi ho ne he na ode wo akora no ne he na ode wo akora no ye nkase wo se wo nkasa ne die mu ba wo se ne die mu ba wo se ne tebie mu ba enti ni tiba ye nye ni tiba bibusa se na chiba enye ni tiba na fuba nye na fuba ye twa so na ye mom nko wi obi ade ensa meje ho mra ne se de wo no na ya o kan wo nkasa wo ko wi obi ade wo se ni tebie mu ba enye ni koto ba nyim obi ba ni aso ne sa enye na soba abebisa de be mo nyim enye na soba enye na batwa ba eni tebie mu ba so de ko be de ni mu anu da bia de afo bo na on peso bone na de bia afo so se minimu dada ena tie fo nyinu se wo de de ati ko nya susu ni mse de tebia na wo enye echi ni de wo enti eni tebie mu ba enti kwa gujari obi afa obaba ya pa ai abawie ade na bawie oye ni abawie ai to be fair na wo sa obeka say ene ma mika se bi erikus we nyamedwuma reverend nyamedwuma nyankopon okwan a ofaso mo obi aba yesu kristo obi yire na wo no obi yire ana wo no ya wo no nwabuom nke beka se da bi we ne ke se wo no konfonochi ya wo no nwabuom tinyame na se akwa ni free akimedi stadium mo bra wa bra ye nya ne ma mo ade nyame na aka okay nyame na hye ye besi bie nyame hye yesu kristo ma me no nwale no mare yesine si wa bi na me kire wo no bi yire no obi yire no siwa yo nwale obi yire na won kokona na be na ba wo no and so next spirit no be ebe da ye say bone and next spirit no be da wo da ye ma ye say bone mo ka si ejimi on mo ka si ejimi and next spirit no be da ye say bone so won konkron ana ne me record asem na wo ko aka wuni mo no I mean
Eti no na ya kukule no bon ko da no so gisa me di ani nan na you say one day bia wo ti a wo your research e be kan dey a no correct but the okay there I'm very sorry to research research ya kula bem nya na sha se kire Joseph nya ne na ne yere no tu fie Mary no tu fie Mary no tu fie oh asiwa nya wa no tu fie ana no na wo do na busuani mo asiwa nya wa de okay nana mache ebe Joseph minia nana bibi aboko nyame adum boko mu bojuma da se maji mi show afiro mu nsem no nana asem we di wa ai minia o se ye kasa awade a aware amamre okay ekwan fa so eka oba ne oberima bom okay se okunu ene oyire okay ye no ene aware amamre kwan so okay na se oba enkrata mu we have types of marriage okay se fa types of marriage na ye no na ye wo ayete ye wo asiwaware wa empra ya ware oh adena mami kasa mami wie de mi kan wi na bo obo ya me show empra ware eye aware but the American nan say ye wo aware pa ye no ena ye gitum e wo Ghana ha okay but ye ka say awade ahodo dia ye wo be 7 ye ena me ka say mama tro me say ye wo aware pa ye wo empra ware ye wo ayete ye wo asiwa ni nyina e ya aware but je gitum wo amamre kwanso e ye aware pa no doesn't mean say authentic. Yes, okay. Yenina Bible, Alpha Bible. Yeah, live. Yes, that is what I want. Okay. Yeah, live. YouTube. Why? Yeah, live. YouTube. Katakyie FM TV. Timesra Uti abotimi ahye. Yeah, live. YouTube. Katakyie FM TV. Katakyie FM TV. Types of our yes. Okay. Eti Nana Ben. Assembly nyina ne say. Wo mabrantie no baako. Ena wo no obi baawo. Wo no obi baawo no. Wo nye ne ho ade. Onye wo yere. Okay. Onye wo yere. Wo ne na wo. Wo ne na wo no. Wo say ba amane a. Wo say ka kire me say me yera wo. Na me ya metadua mu ba. Ena me kire ne say wo unkoye ne ho ade. The fact say yenim say wo ne na wo no. Ebi akola na ebusa say wo ne ho ananyem. Ena oso wa. Ena wo so wagye atum say wo ne no. Eno no e ma ne nya ne wo yere. Na no kura mbo no yem kan fa hoahoa ye ho say me yere metadua mu ba wa bra wo no wonye ne ho ade. Ma asem ni nyina ni adena de biam kasa asem we chiro enjo ngwa na ato afidie no so oba friend papa and definitely oba na yere no one definitely le de menua na kasa wo na je o woni say ayem plamba okay ayem plamba better yes so wonye oba no ho de onfansa enkoma ne papa ene na busuafo ne maame nom enkyere se abofra no woni na kan bom se okunu ene wo yire na se woni no awu a akura no ye mpraba okay enti eno no kura ye nya kokoduro sanka se me yire o ye no de ena me ka se obia ne de we obisi afa no okay obi ohodum kura o de bisi se omu a ebia oye sofo oye sempakani ne bia bibisa atono a ono na se bibisa atono a obetim de asia akopem se obe no wade se be enkramofo no eto se bibi etono saa
obo se owo no a woto akura ni dina no dia fa ho no waye it is how eno no ye jitu mu ya mamre mu ana se obetimi aka se wo ye ohire sa o ya jitu so wo ye ohire sa yes o yo ire empra ire empra sa ire yes empra sa ire no empra se na me ka se ayawade na e classes eno mo chema chemo empra ayawade e classes e tap for comedy ade na won pese aduane no pese we ya kan be aduane na mo be wa fiti we conform ba yes anti sa kwala no every day anti worry Mary. There is no record that shows that Mary was married to. There's no record. In Twitter. Oh, my God. And see now Martin, what dear? Omo kamo bibia. Kabra, okay. Kabra. For no tum na me come Ibrana. Me crash. Awale yo ma wo do bibi. Answer na Bruni ede sa word ne eba. Na ye de no ho dada. Asiwa wale no. So bi ko hia akora bi, panyi no ko si akora siwa. Obona ko ma. We en bibia sa ko no. Otimi ne wo. Ah, otimi ne wo. Tie, ehwo no me bo. Awole nyamba mu. Na sa wale akora, mo je wale na wo. Da bi nya ne sa. Eya wale akamfa akam bi. Wale aka ho bi no. Eno no otimi ne wo. Now to make us what you're hearing. What you're hearing, and so when they so enti awarian yo ma hu do bebe na broni die na e ba ye no ene ye die no broni die ba ko petum se obi ehu ba no ne tie awari ye wo kanchima bo awale ye wo ahinwale okay ye wo ayi sumawale ye wo wale bebe mamre mu no o ba santima mu ye gitum sawa ba broni so ba no ansa wa bra wo ko ni wo siafobia ye gitum sabi wo akohia wo bena wo abonten no wo akohia ba yo no abonten no wo de hyehyɛ ho no a wanye mo bibi tu akwala na bibi tu na bosi enimu o Jabi mebo akohia akwala no abonten obi a no wo de hyehyɛ ho na wanye mo wanye mo no ye ka se empra oti mpraze empra ne se bema no oba ntimi ba beda bema no ho ahmache first pass ye ka wo obi na obi twembo meba wo de meba mo e ba benu lebi no e wuso be dia tum amna ya aya awale no Jabi me say meba akwa no enti ye ka se ompra ni polofantam no soro ma chimo ko enti ompra e say ba wori bia oba ha se oba ompenna ti ompenna no ana ye empena ware se wa dia se emu no awot bi ba na emum se omugu ana se bia yi bibi so muntema abushafo ntrasi ni o ma sema aso but eya wale enya wade enti na abushafo ntrasi ni wa asem okay right enti you're live on YouTube. Amansan Dawuro live on YouTube. Why? Katakyie FM TV. Tukoha ubu live on Katakyie FM TV. Na Ben wa say era Ben kwatin wa say mama mana kwa ban wi na fe o den dem fa me homrew. Ye be ko nkrata mu taw. Na fe ya discussion na bibia so atumi akoso kama. Nti said ye uhu ne said ye woten ne said ye wo fa ne bia no. Eyempena wa nyempena fiada live ye be wie no ye be kele sa de wi. Efri ofiada. Na bibia tumi akoso na Ben bibia boko na me adum boko na bibia na sa oh na no su etuto yi no ai in fact the sema baba nyago okay omu amutu akontufo omutu kwan ebi ntimi nko eni ade anope se me video bi send me se wahwe na se ga Facebook ko betimi e de atoso ama na dia ka ho nsem kakra bi na ya hwe wo hwe a emotion so ya Amansan West ufa ye yoso ya na wona musa say di kobe amantia ahrewa na kwasum na emotion so eto aso sa ikrui na ye sa ohwe sprinter bus bia nipa gum na nsu ajiri na odinam nsu no eduru ba bi na ka no pra na ase atim nsu no a menua na akoye arewusem
na oba bi gyina akyire ma commentary amisia so yɛnka Ghana ho anaa yɛnka Ghana ho anaa nansa nso sɛ mo amunim sɛ yɛnka Ghana ni ɛda yɛ social media no so ɛda yɛ YouTube no so Katakyie FM TV ɛda so na deɛ meka nyinaa ne sɛ saa ɛkwa yi a ɛda hɔ a yɛdwi so mmerɛ bi na kotare bi so Dr. Anane ɛna bɛyɛ ya kɔpem amantia na ɛtutui MPP samba ɔmo ayi no Akufo-Addo baeɛ ne Nana baeɛ no yɛ sɛ ɔmbɛyɛ kwa no yɛne a yɛkyɛ ama wontumi ɛna gye kwa yi bɔɔ soɔ ɛmfie nwɔtwe odwi so kotare kakra no wɔ so anka ɔmo kɔm bɛdɔgye ne nyinaa no odwi so ama kwa na da hɔ no saa 8 good years ɔmo antumi anyɛ gala nsuo no so ɛka ho na no so abu afa so enye so ɛho sunsansoɔ enye na ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ yɛte ɔman mu na nsuo bɛtɔ na atumi ayira fa kwan sei na mpanimfoɔ a ɛwɔ man mu ɛnhwɛ ho asɛm ɛnka ɛdeɛ na ma no baasa ɛkwan no ɛbere sɛ ɔwɛ ayi no ɔmo nso ma yɛ covert no hɔ ɛna kaa no kyerɛ sɛ ɔmo fele soro no ɛna kaa no ɛfa fam ɛna susuae kɛseɛ na ɛfiri soro sɛ ne nyinaa ɛba bɛfa ɛkwan no mu na ɛnukura ni drama na ɔyɛ esi no ɔwɔ akukuduro na ɛwɔ sɛ nka polisifoɔ ɛne ɛkyi no because wɔn sɛ nipa bɛɛ 23 nsuo eyiri ba sei akukuduro bɛyi na wɔbɛnya sɛ ɛwɔ sɛ minko adeɛ mi de mi kaa no ɛfam ewura mu ɛkɔ so wɔbɛ ana nsuo na mene taisi ni edu vivi na amene taisi ni akukuduro bɛyi na wɔwɔ a ɛwɔ sɛ wɔde kaa ɛkɔfa saa nsuo yi mu eti ka wodu vivi no a ɛwɔ donko no ɛna kaa na atuma nko bi wa ɛnka wadi wɔn wayɛ wɔn papa na ɔmo nso ntumi nsi nyina because nsuo yɛ ɛkɔ no nua wodi agorɔ na nso bɛsi mu a ɛdo bɛkɔ na deɛ ɛka nyinaa no sɛ Amansie West ɛkwan biara ni hɔ a ɛyɛ papa ɛwɔ hɔ sɛ mu tie mi wɔ Amansie West a menim sɛ ɛyɛ kakra bi la nkakra YouTube no so yɛ live ɛyɛ ahwerewa asuo nwini patuom ne adeɛ ɔmu nyinaa ɛtie yɛn mo ma yɛn feedback ɛmfiri hɔ nom na yɛhu kwan a bɛfa so a ɛne mpanimfoɔ nso bɛkasa na ɔmatumi abɛyɛ it's very serious mewɔ hɔ no madamfo baako yɛfrɛ no Freeman ɛna na mene ne discuss no ɔde kyerɛ m sɛ ɛnɛ deɛ deɛ ato yɛni yɛnkɔ ne yɛba ɛnti sprinter pass wei no ɔdɔ wayɛ adeɛ sɛ watumi de atwa bet sɛ yes na yɛ advice no mehu akukuduro kora ɔbɛnya sɛ nsuo wei ɛyɛ na ɔnam mu na mehwɛ sɛ nka menya car number na nka yɛ ha car drivers no bi a na nka mama MTGG foɔ no afrɛ no because it's very serious. It's very serious. Okay. DC a wo. Yewura ye besre wo ba ye nche. Ye se wo hwe de etu aya ene enka enam wo wi bi da. Na so ye besre mo. Se mo hwe na animanim ya mo sia so ba bi a saa ensuo yiri fa no. Se ensuo no afa na beto na kese pa. Uti we da fo kasa. O so afa na ensuo no ba beto. Se ya enkofo ye ne bia ema enu na de motima nyamutse didim ebia ɛda afro ɛbɛtɔ no wantimi anyawuti andidi ɛna yɛbɛsɛ sɛ ɛkwaeɛ no nso a ɛdam ɛkɔ ɛyɛ firi yɔɔso ɛkɔ saa area mpatuom ne ade ne nyinaa no yɛbɛsɛ wɔ mu sɛ ɔmo abae no ɔmo ani nkɔ ho na ɛhɔ no ɛyɛ baabi a ɛnam sɛ kwaa no nyɛ ne nti no ɛyɛ anrobers ɛtumi ɛrɔbu ɔmo paa wɔ ɛkwaa no so a yɛ ana ɛnya agorɔ na nsɛ agorɔ a meti sɛ yɛsɛ yɛde baako bɛto hospital a ayi anrobers no ne polisi bo nya abanta bi wɔ kwaa ɛma baako ɛyɛ afɛn community hospital a ɛne nso ɔbɛgye na yɛre hwɛ a owie no yɛm so ma remand no something like that enti ne yɛbɛsere sɛ mpanimfoɔ yɛ ha MC ɔnabo okumkom ɛfiri a yɛɔso kɔ akɔpem amantia ɛyɛ ne mpasua so na Amansie West wɔ no so atoa so saa mpanimfoɔ yi MP sɛ ɔmo hɔ no yɛsrɛ mo monka mo mum na MC ɛne DC nso hɔ no mo nyinaa monka mo mum na mo lobby si yɛbɛtumi ayɛ kwan no ama apart from sɛ nsuo tɔ mo hamane no amanfoɔ so deɛ tuo kɔgyina kwan no so ɛrɔbo kwan no so a
minua enye Enye. me All tell right. some eba wi Okay. kakra no na me de atwoma mponua Yeah. issue bi kakra ewom eye be ya wada no na yenya ne ntie se DC yabo DC din ewo ho no mu a Okay. enkrofo jubility Okay. ene the aba bontin say sa jubilation ne bae Yeah. aye honorable Ishak declare no say aban no aborigin say oye MC DC ewo atwoma mponua constituency no enye no kure entimi gina afidie kese so say esa information na ebae no enye no kure ehwe mu aye no ama press conference akoso a yenu afeza na edi sa press conference nanim omu se enye no kure say yabo DC biadi ewo hono enipa miensa na omu gina mu no eye honorable Sakina honorable Ishak na honorable Combat sa nipa miensa ya na edegina mu a omu miensa say aban no ebeyi DC edama omu na de omu sa aka nyina say atwoma mponua ama ebuntuo ka achi ho enti omu sre aban no say omu a omu na ka eye week ya esimu ya no omuwa na eye omunya omansi krati panyini ewo ho no enti minua so far so good atwoma nsem a ene kakra me de aba eno secretary yes Asante region etiminu So mo say we be secretary oba abamba obetimanya minister. yes To mo pe secretary. ntinominu ene ma nem di free atwumampatem Matimira me da say chire no yebesa be di nkomo biem na odede Minia. okay tisi mi yanko e ne yehwe efa me ho Minia me da live on YouTube. me da se but answer no aha ya atwema ese ma tiefo nyina tia se Nyameba wo bodwuma Nyameba bodwuma because asama papa kan Nyameba enu a wo frɛ Ishak the last number 888 no o frɛ no so unim number no da ye frɛ no ema o kan ni se bebre bet Nyameba ka se da bi esese ekutia omu obia de e kyena so omo se ye press conference e wa de mra ayi no nti o si omu wie ni nyina ana sa nkomo no kan betima di ha enti no atiefo nya we se se me ba mu kakra sa press conference na eba no any ade no ye no different angle only now the same story enye ye no the same story ye ni ye bobo ye sama no enye wo sem na make na me chose de wo so di bobo bro yes Nyameba friend no am wo kan ni sem bebre ti ye se ye nti ono nko ade mpa medi komo itu obe company fo na aka no ebe ko sekina ho ebe ko obo ho anya fo nko ansa ni yewia ya be lisa nko no the issue is this say government appoint you say we this year official letter e ba bonte e ma media or mu address media wonya bisa e bin sa ma enti adena is clear say e money and no declare maka media maka yes ye declare and yes me wa ha na say me wa asem ye declare na aban no emfa ayi ma say ha de ba ye nyina ehunu menua Nyameba wa hunu official letter ba say okay any man say the family say contest ye nim say obi about ntini ye be ko ye happy birthday Nyamema no kwatenten
na ɔmo ne bɛ good leader ɔmo bɛ mo ne bɛ leader ɔyɛ greater na ɔmo bɛ ba nfa so ɛdi ɛma busua no eti no Lamin Jamal Menstan baby a wo bia no mema happy birthday right mame to adwuma die no so afei na maduru ne pompom so no na mame ma headlines ne animo no me pacho mame pani bia wo no wo mfie edio de wotwe enum 85 years ofiri mu okowu wo baabi sebi na yɛhwehwɛ na yɛ hu no mesrɛw yɛkɔ hu ne nompe ɛwɔ baabi den kwan bɛ so yɛfa so edi hu no ne to so bia mo anso ɛyɛ enkomo bia me pacho sɛ mo kaya asobotwe yeah it was alleged say wahini bi ɛne ɛyɛ asobotwe no ne sister epanyin ne mpena wo mu kunu ɛde ne hye ɛyɛ ɛfom egyaade mu kase 2022 3 years ni na no ya wada omosan so ɛkɔ asetena ɛwɔ court wa ogu so edi ensem ma bobo ni mu ate poya nipa otu amena ɛmeyɛde botwe ɛhyɛ mu no ɔsɔ charge 20 Ghana cedis abusuan yɛ to so a die twatwo kra nam sɛ nkyɛmu ne wanti no nkɔmɔ ne yɛ miɛnsa die twatwo kra mpo no ɛyɛ NDC amonyekuo bi ya wɔ mo nkrɔbata ɛwɔ Tano North school feeding me patwo ntɔkɔ bi esi ne sɛ ne yɛsi aka school nnuani atu agu no nyame nko a ɛnenim abusuan wei ɛne nsɛm bi a aka me de ɛbrɛw ɛwɔ ɛfame ho segment on Katakyie 90.9 FM ɛnɛ ɛyɛ duada kwadwo ɛne aduafoɔ nyinaa no baabi a mo wɔ bia no mekyia mo June bosome ne da ɛtɔ so aduonu mmienu 17 a na kyɛ sɛ yɛkɔ a ɛno no eti wo bepia ɛwɔ hyeɛ baabi a yɛdi nsɛm gu anɔpa yi yɛwura Ben ɛnso so ɛde ɛyɛ story edi kan ba yɛ a asase na munkama draba ni deɛ ɔse wɔn deɛ esika hunu bi obedi bi no mpatwɔ ɛda hɔ no sisi a yɛtwa gu a amanfoɔ hwɛ wo bɛhwɛ sɛ deɛ amanfoɔ si ba ɔma no kyɛ sɛ obi ada ne ambulance wow wow nyasam ketwa deɛ mede ban so no yɛde nyinaa so bɛgu wɔ bi Katakyie FM TV Katakyie FM TV YouTube no so na nso aba bɛhwɛ bi na enema konkan so ɛde ama wo mami konko pie mu ɛwɔ Bia East District kuro a yɛfrɛ no Camp 15 sɛ wonim kuro mu a wonim a no wɔfrɛ no wabusa na hɔ na wokɔpia mepakyɛw maame bi a ne din maame wɔ mfirihyia aduɔwɔtwe no mu 85 years edi ana dodoɔ na adi ne mu no ɛyɛ adwoa gonja wabrɛ a wɔnyɛ gonja ni na ne nyinaa no sɛ maame ɔwɔ ma mmarima mmiɛnsa ɛmaa yɛn nso so mmiɛnsa na maame no wɔyɛ obi a ɔyɛ kuani ɛwɔ mu na ɛbɛtɔ bia sɛ maame wɔkɔ fuom wɔ ama biem ɛneɛ yɛsi twene mu ma kyɛ sɛ information centers ahodoɔ ɛkyɛ sɛ yɛkeka mu a yɛahu maame ɛdɔm mmerantewa ɛbɔ wura forest mu kɔhwɛ maame yɛahu no ɛntimi ne wo kɛsɛ mosome maako ɛnan nie abosome maako ɛnan nie ɛna sɛbi hunters abɔfoɔ anaasɛ mpo no wɔn a wɔkɔ ɛkɔpɛ nam wɔ wuram ahayɔ fantastic na wɔn ɛkɔɔyɛ a wɔn pɛ nam no bi na wɔn ho sɛ wɔn nkraman ɛwɔ baabi a wɔn po ɛna wedi wow wedi aw wedi kyɛ sɛ ɛhɔ ana wɔn di mirika kɔ wɔn kase dɛbi ɛmoa yi yɛ wɔn ntaa ɛmoa bi na saa yɛn kɔhwɛ neɛ ɛkɔ wɔn kɔɔyɛ a maame a yɛ kase wɔfiri mu no ne nnompe ɛna egu hɔ nom a kyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa na ɛkama yɛ sɛ kyerɛ mi ɔwɔ kurom hɔ ne mpanimfoɔ aka ne yɛbɔ nkɔmɔ no wɔn kyɛ sɛ nkanyɛ maame no ntoma a ɛka ho bi a ɛnka sɛbi hunters no wɔn antimi kura mpo ankyɛ sɛ maame no wɔnie ɛni tenten paa ɛnam a wɔn pɛ no wɔn gya yɛ etumirika ba fie ɛbɛbɔ mpanyin amaneɛ mpanimfoɔ nso ɛyɛ ntɛm afrɛ kɔmanda a ɔwɔ kuro no mu no ɛna mpɔtam wɔ ɛne apolisifoɔ aka ɛne kyiame ne sɛbi ahemfoɔ wɔn wɔ hɔ na nanam tena akonnwa wɔn a ɛka bi a ɛwɔ mu wɔn nyinaa bɔ anan ɛkɔ pie mu wɔ baabi a maame no ne nnompe no sɛbi na eguo ɛbaa saa no wɔn kɔ yi apayɛ wɔyi apayɛ no wɔkan no mmienu wɔkyerɛ sɛ nipa bi nsa wɔm ɛna maame no sɛbi wɔfiri mu a ɛne saa nkorɔfo korɔ no sɛbi wɔn so wɔn bɛ fira transporters so yayayaya na deɛ ɛbɛto wɔn no wɔn ankasa wɔn bɔ nsɛ yiw ewiase bibi ni wɔ baabi na bibi ni baabi a nkɛda nkɛya ntua po no mu sɛ nso maame no sɛ ne hyɛbrɛ anaa ne nkrabea a wɔn gu nsa ɛkyerɛ sɛ ɛne nyankopɔn ɛne nananom ɛmfa no kra ɛnsie yie bɔkɔɔ nana ɔsɛe ɛyɛ kyiame a wɔwɔ ɛyɛ camp 15 kurom hɔ nom saa nso ɛna me nuanom nsɛntwɛfoɔ no wɔn so no yɛne wɔn ɛtwetwe nkɔmɔ a na ɛnya asɛm ketewa menim sɛ bere sɛm no yɛnya kyiame a yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmɔ na asɛm no deɛ wɔm no wɔn nso so ɛde abrɛ yɛn ɔdɔfoɔ sɛ wotie mi a afei na wakyim ɛyɛ wo fidie no ɛde ato ɛyɛ Katakyie 90.9 FM a
me patro na de wo mo eno no enkomobo enema na sensama etisi awo ye potem no eno na mabo no po makeka bia bu matete bia firi mo so no so ana de sese wutie no me de abrawo etu wo pe videos ni bi so ahwe maame ni no mpani ade ane ne yakoso na me patro betima ba Katakyie FM TV o YouTube abe potenta video no so na so ba be videos ni bi na wo hunu ni a ekro me patro story a etoso emienu se mo be kaya na me mo asem no tofa enfankyerɛw 2022 ye wo ho ye nka bi hyem ane ye kye se abaya bi afa no asobotwe ya wo yeji na abaya no na wo pe nursing anase mponu wo pe nursing sa no meka no adwuma na ayo na wo pe adwuma na aye wo ankafo ayaresabia ya eno wo Central Region 50 Mountain Cape Coast ane ni potemu meche ankafo psychiatric hospital wo mo sa bodanfo yade na wo pe hodo adwuma na aye because na oye nurse ni na onu yeji ana na se bi odi ne kwi na obai asobotwe ni ho fe yi pa se mo bekaya na enum no wo ye na dwene se wo bekọ ankafo hodo no na nam se na ne sister penny na mpena ya ono so ye fe no Michael Dako wo krom ho nti no wo ye so wo ne wo be fa no so no ko hodo mo na wo kọ ye interview no on the 8th of September 2022 abaya yi ekọ ahono mo akọ ye interview no obi ye ana wo frɛ ne sister penny ne mpena ye frɛ no Michael Dako no se wo mbra pekelo no obi interview no wo di taxi ene ko school mo akọ pekelo no na akọ pekelo no anam adwenboni e woni patrim na ni patrim na bo frɛ ni apama hwenti no abrantie bo mbode ade abaya yi share taxi ma wo de ne kɔ abaya no busa ne ye ne yakɔ o ye pa bia tena no bibi wo si o mate asansa ne sister penny ana na mpana no nti no wo mpamua wamfa adwenboni bia ntachire wo tinani a me pa to abrantie yi ade ne kɔ kopie kuro bi afɛ no eskafo amantam mekyerɛ akwa kuro enti eskafo amantam ma minimum nkomo mratew wa ahoma no so na menhwɛ ma men kɔ bia east na men kɔdi nkomo kam 15 chiame a owo kuro mu ho mi rate men kam wa channel pay ayo ene bacho bia bɔkɔ de chidian pa da ro ma ya ho de odama bacho na chiame wo kam 15 mpachane yo eni de ni abrase mu a yenya ne ntese ma me bia o mfie be se fie dio wɔtwe hɔ ekro yakohu no na yakohu ne baabi na ne nankasa no ne ade ɛho nsɛm te sɛ ibɔ ne tɔfa mai me da so na o kan sa na tie ya bere wa ne krache na okɔ afu maba bosu me nsen mu afi mu a nti okɔ afu no wantimi amafi si adam sunsuo to man from afai nti ade achi ya no ye koye police case ye to ho announce information center makromani na akɔhwehwɛ no ya wada isi da memene da na je yan hu no nti na ye no ese ye mabuchia no so na omuso na mo bi omutu de fa ho nti je ya rehwɛ no a ye hu nti ye gusu a ye so twedi amponya za se aso mbe mo ambe hu no nti na no ya wada ni na ɔtwe na mranke bi ko nwura mche mo kwa akɔpɛ akranke bi abayi mpusio nti mo de akranke na che ompam na akyenekyen na mo tete na kama bi ehidide to mo tresi ko bi akama no ho no to mo ko ya na akama ni gina na nkasa bi hu a aboa no wopo nti mo tan ba bebo chame na nan mama ne nti nan mo so san de atam ko ja police for nti ya police for no so ba ma ya kwakɔhwɛ ba na nankasa no egu ti ya kwa na ya mpate ya bere wanwa ntoma na ifra no a ɔde kɔ fom na ntum mpabo ɛhyɛ no no ɛna me yedi sɛ ya bere watia no na bisa ya sanity all right nti ye chi no na kyese di boy busu sɛ no no ya busu no miensa I see ɛna ɛhɔ nso so no nkɔfoɔ mfuo ni adeɛ bi amɛn hɔ sɛ yɛbɛtumi ɛho adekodeɛ pɔte pa ma abere wani kopie hɔ ana obi antimi ante ho sɛ bia pampan bia na bibia akora kosi si ekohu nankasa no dabi babi ekohu no enye na afom hɔ kora mfofo bi ne ekohu no babi ekohu no enye na afom hɔ kora okay enti ye hwehwɛ afom hɔ ne de na enye hɔ kora mfofo bi kwayi bi mfofo na on ekohu no okay nti sɛ na mususu sɛ de pa na de ne kɔ share sa fofo mo ande nana ntimi nkyerɛ wan sɛ me sɛ ɔkra so ɔkɔ fom
nti na ya adwene kɔ bia na afo no wɔ no okay ama de den kama nyina rutu home fofo ne kwai ne nyina nti ba bia ya ni na so kora no na moko amna nti no kɔ kyerɛkyerɛ na yo mko pie sa de ne so wɔ hɔ okay na dama ema amusua ya kɔ na afei ya sanso ada wase ne obre bibia ni a ebesamba ni abedi komo me so me da sin ya mi shira mo don kama amen tie no camp 15 bia East District and I kokodi sa enkomo no edi free and nti oden de kofa bai eja kwa wujari to asoma me na me to so na me kan asobotwa asem esi 2022 no ya 3 good years ni yenya kan asem no ewie ya na no ya wada mo kotena asem no so ewo aseni bia na me bo no tofa ama nkronkron bia wo tie me no so tie asem ni ye na wonya picture ne clear no eno no rabra ho ha no ha me na ye omnya no say da ko ede ne kokopie mo ewo uncompleted building na ba ni busa na hey was o meji ade aba ne ye ko why nti da ko dan ani a it was alleged say woni tufuhini o tutuhini tufuhini ya wo ekunfi akwa krom wo mo ka mu bo ma wo mo sa okay omo fa chire na ene wo mo chese crop and sound toy wo mo di jinjama ba ya itiri ema sebi wo free mu a anya sam keto ya ye pa na edan a wo mo di abaya yi kɔhye mu no it was alleged sɛ saa dan no ɔhene no kwansa no ne dan a wasi a wonya nwie wabobɔ so kama ne ade bete kitchen wɔ hɔ no ɛhɔ ana wɔm kɔtu amena no a wɔde abaya no ɛhyɛ hɔ na mmom ansa na wɔde abaya no hyɛ hɔ no mebatɔ it was alleged sɛ abaya no sɛbi nwi a ɛgu ne mpokua so no wɔ mu babaa ne nyinaa ana wɔm de kɔɔ yɛ a wotumi sɛ adeɛ wɔm de kɔ akɔyɛ no wɔbi nim sɛ sikaduro sɛdeɛ ɛbɛyɛ o wɔm babaa ne nyinaa ne kyɛ sɛ ɔmo kyɛn ba bɛsa na ɔmo kyɛn ba bɛsa wɔn yi ɛnɛ wɔn yi so twa so kɔbɔ ma so yɛ sakola enwi na nam sɛ na wɔn yi nti no wɔn anya baako kora wɔ so yɛ a wɔn de abaya no so ɛhyɛ fam na deɛ wɔn sɛ afɛduodu reverend wuntumi ma feedback wɔ hɔ afɛduodu yɛ a wɔn wɔyɛ sojani wɔyɛ srani mepatwɛw wɔn ɛna ne nuaba ɛna asɔ na ɛbɛrɛ ne nuaba no kɔ yɛ a wɔfrɛ no a na wɔnya no ɛma wɔtie no wɔanya no wɔyɛ ne twitwa mu still ne wɔnya no ɛna wɔfrɛ polisifoɔ ma wɔn ba mu etu wɔn kɔ sukuu mu hɔ ekobusa na polisifoɔ ntumi de scrap wɔ onua a wɔde taxi ne bɛfa no na ɛsɛ ne nyinaa kɔkɔ si ɛyɛ yɛwura daako anaa daako ɛyɛ ɔbaa na wɔfiri mu ne sista panyin ne kunu anaasɛ ne mpena ne so nti apolisifoɔ yɛ ntɛm hwehwɛ saa aberanteɛ no ɛkɔkye no ɛwɔ anomabo na wɔkye no aberanteɛ no gye sotoro kakra na ne wɔka no korɛ sɛ ɛyɛ ampa deɛ esi yɛ ne yɛyɛ nti nkɔmɔ a mede abɔ mu no wɔka ne nyinaa de kyerɛ wɔn sɛ yɛ ampa saa na wɔn yɛyɛ nti apolisifoɔ ntɛmpa no wɔn kɔ akɔ kurom hɔ ana wɔn kɔ exhume yi ana wɔn kɔ yi ɛyɛ emu no ɛde efiri ɛyɛ sɛbi amena na wɔtuo no saa abirɛ no straight ɛna yɛde kɔ court na saa 2022 mu asɛm a meka yi mepatwɛw court asɛnibea mekyerɛ Cape Coast District Court 2 presided over mekyerɛ ɛyɛ mmerɛnim ni anaa judge tɛmuafoɔ a wɔn tena asɛm no so ɛyɛ her ladyship Benis Mensema Akon wɔn tena saa asɛm no so yɛ nsɛm no mabɔbɔ di mu ate po gyinaa no wɔtɛsɛtɛsɛ mu na deɛ wɔn sɛ ɛmmerɛ wɔn yɛɛ no wɔn sa ehu sɛ dabi sɛ na nkɔfoɔ wei ɛnyɛ saa abɔne no nkɔ na wɔn adi wɔn sɛ ku abaya bi ɛfɛ no Gloria Yɛboa wɔn mo wɔ Kumasi bɔ kurom na wɔn nso sɛbi wɔn pɛ sɛ otu kwan kɔ amanɔne na wɔn yɛ wɔn te sɛ deɛ wɔn yɛ agent na wɔn daadaa abaya yaa ɛma ne bɛ pie mu wɔ nkran ɛsɛ daadaa na ɛma ne bɛ pie mu wɔ Cape Coast wɔn a wɔn nso wɔn ku no yayaya on the 17th of June 2022 eti ne nyinaa nkɛmfoɔ no na kyɛ sɛ wɔn yɛ awudifoɔ paa na ano yɛ wada ɛna wɔn sa tena asɛm yi so na ɛkama yɛ sɛ 3 good years ɛkɔ 4 years ni asɛm yi wɔn nka nwie yɛ ti wɔn ahwɛ a wɔn na wɔde hyia kora ne asɔ botwa wɔn ahwɛ a wɔbɛn kuro bɛbu eti yɛ wɔ de yɛ a wɔn kɔ tena asɛm no so yɛ a mekyerɛ ɛyɛ Cape Coast High Court 2 Cape Coast High Court 2 ɛhɔ ɛna wɔn de asɛm yi kɔ yɛ a mepatwɛw ɛyɛ yɛwura anaasɛ mpo no otemuafo a wɔtena asɛm yi so ɛne yɛwura John Mark Nukunu Alifu wɔn na tena saa asɛm no so na ɛbɛrɛ a wɔyɛ cross examination no ɛna wɔn a wɔtena sese no hyɛ aseɛ ɛbɛgyina ɛyɛ adaka no mu na aberanteɛ baako a ɔbɛgyina mu ɛne n'asɛm a wɔkaeɛ no ɛne ma ɛyɛ asɛm wei agye ntere ha ama obi biara tie bi a na ɔwo so ne ti na ɔwo sɛ nokorɛ we are living in a crazy world and we are living with Babylon and murderers ne nyinaa ne sɛ aberanteɛ ne din ɛne Jonathan Wɔben yɛ a wɔno mepatwɔ no akonta ɛne ɔhene no afɛ no kwansa wɔno asɛm yi ne ho bɔ ɔmo yie paa no wɔkyerɛ sɛ wɔsan so yɛ mesini na wɔno ɛna ɔhene no ma no kɔtu amena no na mmerɛ a wɔrebɔ amena no wɔbusa ɔhene no sɛ
amena me boy me pa chaw de na ode ye ana so obi atum yadu ntumi so me de adu ma be hwa ha ana say na adu na ade be hwa na me bo 6 feet height na deep no so no 2 feet na adu be anko a wase nya wase boma me chabran chen de so ka nyame anu nukurani obisa ye no mo so mo de adu na ba be hwa ojuju ana mo de ba be hwa ho no mo na no kura no mo bisa so charge say a wasi 20 cities na mo say na wo yare 20 cities no say no kura 20 cities no charge ya ani e kwansa so ka say wo de 10 cities be ka mo na 30 cities nti sika wo no oje ye no de nukurani na ko nim se nipa ana mo de ne ba be hwa mo asabi enko wa nko ye sa adwuma no na ensam no de wo mo toto na no ye pa ma no wo kire no a samre wo mo san so e ko remand ni biem na mre se mo san so ro ma ba be gina daka ni mo na yenu aba aso botwe wo he ayi tintam video no so YouTube wa yes da ko ene won chen no ne sister no epanyi no ekunu no wona won chen no wona kofa girl no lady no so na e won chen no ho fe ya wo no so wo firi mu no sa ene wo mo etino etwagu awa be for tintam video Katakyie FM TV na me pacho FM udumodie no enkoma etwa to okra ni aneda yewura ben at the story be ebe to your platforms na me ka se ben wo boa and ye twema so an because story we awu na ben so da bi opa ko ye wo mu ampa me ko ye mu se na asi ampa na me ka se da de ni bia se eye mu no anu achi afie de ya ba me da mu a ene si ye se bi eye jimi a yakoso a ndi si ni MPP ye de ni se ka di si de se bi ko ma suo bibia firim ko mo nya biem ana o ma san so akofo ba biem wa bra wo kopie mo ewo eye turn off ana sa asem we esiye na ni nyina ne se enkura bi a ye frɛ ba ko boma ne ye frɛ ba ko bredi ene ye frɛ ba ko ebuo kukuruwa eye enkura se ba mi ense bi fridua nkwanta mo bro kukuruwa wo ho okay ena bredi hye ho okay na wawura techere okay na wokɔ boma ti so ko fata no so uchini na obewura se ba boma uchini nyango mo se wo yosofo wadi kubola na che ntino ano ana Nyameba adiama mo the great alikus odiama mo no eti sankro no ana se wo mu nyina na epere aye school feed eti we se nkenya yi bia wo se funtum profo den che funtum profo mo fie ba ko so mu dia no mo pere bia no ana ni wo mo pere na se na ni wo mie MC ya owo no aban krach pani owo no se na woni NDC wo mo chairman constituency chairman owo no se na it is alleged so mo nka wo mun kan ba ku wo mun yaka etino we person oje ko ni diem eti ai o ma ha school na we ne be no aduane a no ma ba e basa ho we ne be no aduane ma school na no ma ba e basa ho a school for penny for ye no mu di nkomo Katakyie FM 90.9 FM ye no mu di nkomo no a school for penny for nche o ma ka tira o ma bo penny for ma ya mfa eti we na na anu fiada ye wura na memende mo no wo mu no aduane o ko hwe rice stew we tu nyansa nya tu dimi kama pa ya wo mo no ade ma mofra no me pa chaw wo mo no a wo mo se yeje yampinio school feeding na ye ei awa no mo no aduane ma me ba ko na ya ka mo na hwi agusa e wo YouTube ne so Katakyie FM TV aduane ani pa bedi no ei ai ye mutu da asa ai e duabo de oba besia akura so wachi Katakyie FM TV wona na no okay wona na no be ma no na wa tie mo no da asa ne ma wa kan nyina tu agu ni jimi woni so ya ade ama ei woni so ya ade ama ei nana ei ade schools 8 ono ha no ono ha ehun se beba yes mu se tipa na to abama wo enye DC for no kwa na to abama NDC ba power the floating voters they be am kasa se mu enti se omu ye bibi se ya 4 years no ente ba o live e wo social media so why Katakyie FM TV ti ko hone ko kabu na ye dey na be mo nya school feed na aduan no ka mo hu se enkra le ku bon enti ka bibi ho no a mo twintwe so ansa na that day na bia after that day nkura no enka o must stop woman no must stop we do must stop woman aduan na nkura no be die na bi no interest day wo no na mama kan aduan na Mr. Ben say binyansa say ben wo Mr. Ben I Eric unim ebra na nado sha say so wo share excavators ye nyina ye kase na nado ubetimi di machine no e de ye bibi di aboa man no ebia ni mususu makwa mususu mo se aduane wa bra aduane mi tie
minye didi mpo no abetena okay emo so ya dia me papa we na me nkodi nkomo honorable friction ha and Amira Zak so ewa ha etu adawro ma eno ne story etwa to okura eti penifo che say samre say baby a omo district one moment man so problem we a eno me make sure say omo ne be call regionals na omo akokwa minimum friction wa obo e saade no na saade na to atwa because account entia na account me na say me so me sama me ba ni okay me da say if I be ujuma de o Amansan Dawuro so Katakyie 90.9 FM and etwa gu kama eno quickly my binti sim na minimum nkomo na bibia so entumi enye fine pa honorable friction wa Razak so ewa ha na Ben enso ewa ha Reverend Michael Tufowa. Okay, Amansan Dawuro so ni Katakyie 90.9 FM so men kana men hye men komo twetwe no ase na bibia so entimi enye fine power ho anopay emfa emmaw na penifo menu amenya omo wa hai no omo abene yie pa omo abene yie pa na anopay ansakra na me hye men komo twetwe na se na medika aka no honorable friction Hawaii NDC regional communications team member so na honorable Razak ono so NPP regional communications team member penifo mienu ye no mo etwi nkomo constituency level no omo nyina na ye commanders for the communication Ura friction ye commander for the NDC communication constituency nim so na Ura Razak so commander for the communication Emma NPP constituency no emu ye live YouTube Katakyie FM TV entina washano so etumi ede amame na bibia so etumi aye fine ente anopay no main company for na fi yenhye enkomo twetwe no ase na bibia Manchester efi era fresh no bira mo ache ya ja opini kese ara bibia boko na kopandum se ya sorry mujadi mu afisania yenti boni bia ide na aseda na ewe ma otwiri akọ na kopon so na daloma na obo ho ban okay ikusuti ase yimu ye okay party musu ye boko de o nyakopon de bibia boko e de nyamias kese ne ewi ma ya yetimi aye tutu amagana ne twika bibia na ewo ho abra na NPP ho na bibia ye din a obia ko ne juma be fie wa abra yenti asemboni bia no ye bia ne sa all right bibia be fine Ora good morning. Good morning. Bibia boko nyanko pardon bibia boko nyanko. All right. Say party no money adwuma sem bibia ko nyanko pardon bibia. See opposition no e dey asamabo. Say dey say eniema party mu ye say no mo so mo ye reset na na. Opposition a ye dey rebuilding rebranding ni aye reorganization. Okay. Ja wo ka say your opposition ye ya so wa see a video utwabu ye say wa see ye kenuane go. NDC for kenuane mu ja Muhammad ba ne nkrofo kenuane go. Feeding program MPP nam era ko for so de ba ya na ama omonya adwuma ye no mo say kan krani nuane go. Enu amu ne yete. Okay. Enu amu ne yete nti. I see. Enya no dia nyame adom bibia boko. Okay. Quickly no ma mention komo twetwe na say FM free wo na afa ye ni nkomo. Say o mampani dia to dwa say say no ye MMDC no. MMDCs no. De beboa pa ne say omo no ye beto
almost waba and I be you any appointment bm you be you any appointment you can see be you na yina chese you be chere ya adwen na yetumi ede ayiwom enkoye by appointment afei so the Greek ministers also say say ye mom dey say you be patronize enyoma yankase ye ewo mind. And then as part of the MPP rebranding, reformation or whatsoever, no, also Ashasia or Mushishia, chairman for the party or constituencies near the association weekend near the Nina and someone a woman so a can't be a din in our own command of painting. Baby, I bet Shas here friend or wow, any baby I pursue this in a wow. Or like me Shas here few. Nafi, Yako. And our position didn't it? Senka Jayanum na Omuno so ye it madama. What is where we are? Also on the dim komo. Some media mit bench into the all can. Into Mr. Management Castle. Okay, Ora fashion. What you said there need so me ankwa. Obinika say me da was ni akonya. Baby episode di free bia na e fa free. Me fa me kasa no e free MPP amanyuku. Ekwanya omofaso a omo party no omo boama party na tete apansam na obeka senka wo NDC ni de senka NDC MPP tete pansam a enka efa ho ben na so openika se de wo mu ne say yeah o say NPP no and our political parties no eye amanyuku a say eka we a na akaye yenso. I see. Because omujuma de omubedi no it take effect ewo yeso. Okay. So yes ye bu oman basa yi bi ombeba I be destabilize oman ni bia no yeso ye den. Okay. Yeah, because looking at the trend now mo kona what they are doing no they are sitting on a time bomb. And chebe explode ama e bi aka ya ifi say enfire home. So we have to talk about it. Okay. So what is the gravity of the issue? As I say, the MPP current executives of Moko right now, I realize who say Makonya my normal procedure for the elected before the chance to become the flag bearer of the party. Say you know so also the onukwa contesting. The identity no no na ode right now, say, if given the law, say, almost for the normal procedure now, down bottom approach. Yeah. And current executives, most of them will lose some positions. So when most of them lose some positions, executive bought and what they have decided to do is say, Kiani election. Regional chairman say obi ti say abronya de obi aka nche say ometo abeyede etia obi ti say chairman wutumi odwane say okọ national otra ha e dey anko obede obelusu omo national secretary obelusu so sadia yemfa kwanu se sie ya eho ya yenya mpamu yi na yemboa na yemfa ba omia metra party no so eni later ekoto so abakwa no mo pamu ya ya achieve because Abraham could be about the fiber of the party and the leader of the party and he will get the opportunity to appoint those but some of the normal procedure now more tardy and that's what mean down top approach down some kofu na be front no cross fiber elections no there will be nowhere to be found to protect Baumia for him to become the why Baumia? It's a sort of because a Ponzi scheme no more person. What they are doing is a Ponzi scheme. They are the as if say without Baumia the party cannot move. Okay. So yen a coin be asono say you pay your crime a job to party no say je ne besio omon fa ho. But don't you think so say another way of modern faso ama calmness about party and just imagine this a year omo kofa bai they will be for kuku dama omo ye the genesis omo come on of the party a year bro the party ni na omo come the founders even a bit say
your friend is saying Dr. Boache Jako wakasa afa obi ti say Pa Graves Pa Graves Boache Dankwa wakasa afa also what they are doing, it's a recipe for disaster. Epinifu akuku dem bebree ya even lawyer your friend saying lawyer Obi Boy obi enu so Nanado fellowship chese ono say omo kan kofo no ka say Nanado krati feed mo di na chi no omo na ka say this approach is a recipe for disaster. Say before I'm sorry no man twi ansan how can see now omo vice omo treasure I friend Dr. China wakasem also omo created the impression say adie no unanimous decision and benefit to take any bia omo boa onu so kan the national functional executive no ono per se na he wasn't in support of that policy na before anyone it is all the adie bi ba na akuku dam for omo yet party na mi nuara za kwa me sure say bia ne awo no ya anasese ne awo no kwa no osua no omo no mo kasa se sa de na e ba no ade a eba be ha party na wo say ne ho na wo betan be kasa ade ne ade papa because say omo bre party ma mi say wo mi nuara za wa bre e che omo na say was some party na be e che nti wo ye NDC communication director no person do time ni na can be before na me person me do time na reka but what I'm saying is a party NDC MPP as it stand now no any the directives now been for person me a recipe for disaster. Now me call me second topic in so now we can Yura John the one time of the abandonment na sama waka say this crop of DC and NC say this is going to be the last appointment I bear but the next time biano na yebeto omoso aba Nyameba so be kaya abana MPP amani go ewo abamu no this issue epopo up na yewo ideology differences kakra the MPP yenye ne sene yeto MP abaya no yenye no partisan participation na Obiara NDC ni betima Obiara na I understand the year 20 in a way na we say be critique the second MPs in our society. And then if we say a local government act no partisan say when is I just say the import now ma you this 20 years in the form of maybe assemblyman by ayatu na emfa party bia entata embata party bia na wo bia so community a wo no but Nyameba say ma kwa me pese kono so chire ma adwin kakra ni say looking at the society right now we need money for you no more twa you just imagine practical example one will be just na NDC aban ene wo ho na ya ma akonya say yenko yi ye NC kwan ya faso yi assemblyman yin na yenim say ene assembly members omo wo council ho no all those say oman jina on political party they aso no ko ho nanso so yetimi identify say this person is from this party this person the same thing as NBC the same problem now just imagine at one we just have na NDC among president or na yakoto aba na MPP na yenimu no afa kan bi so abe NC we feel say aban nyima di a oba be di aboa timamfo ma ye ho akoye na ma aban na nya nyam any pa wo de ko sa minim normal before put into consideration minim how we draft the law no to abide everybody to follow straight laws nemo ye human as ye and black say ye no need be philosopher go say if papa ehia emla na oda hwe na say we ya say be shemla den amano na watimi ehu say we ye bone na we ye papa ni papa ni
super funny a way of a man ebe shaman no e dey ide dey born because ono mentally no you be poboni for that it's a mla bia wo ba betu nanim no hwem na na study na na so mla we me faha it be bumla no so fa me di wa bra black mentality typically Ghanaian na ye are we ready say ene sa aban hye ye opeso di bayi ba be boa ama aban no ne munyam na o lastly aban o kan say minister agric minister say yem patronize local goods na eno ne be boa ama ye sidi ni kra nya ho di na say be boa ama ya creative jobs be onyame bayi ade ba kwa me matena o ma me ma say madwene ho afọ na mentimi ho ase se broni e wo China ebe ye goose ana obe ye ade ebe fa ship ebe di so almost 3 months asa na aba o man mu ebe diakoni aba asa na ebe fa play enso ebe duru hanoma ne boy ye de nche de ye ni locally made in nema ya ye no ne boy ye de nche broni de na odo wa ye e de afa play e de afa ship afa ekonia so bebe kroku bebe so ansa na be pio mamu no ono de ne de ne ba e very very cheap chain ya tena high ye normal no sometimes you twa free you quantity free new ma na ye de ye product no ye normal na wo ha no boy din e chain omo no adenti na etimi sisa it just imagine a typical Ghanaian me mako edwaman so se me kota de me ko e ma hu se local one wo ho ni boy say foreign one so wo ho ni boy from chain local one no who feel say emu de hin na me meto because na obi a pe ade a obeto an ho be de ebe hin an nti ekwami so aban so mwa na local manufacturers no say omo no mo produce wo man ni mu no say ebi ekwami so tax bi ade sisho mo so na mo no ye de aban ni mwa na no bi e produce locally no na ne boniti mi nya de enko form eno na be hye yen kran ana be hye timamufo kran na yetima patronize wo local goods a I see. Besa so ba ho bi eno ne honorable friction and ye ne no etwetwe nkomo ewo Amansan Dawuro so Katakyie 90.9 me pa cho ye live on YouTube Katakyie FM TV Katakyie FM TV Amansan Dawuro so ye from Nyameba Eric Oduro Jnr. Ora Razak so ewo fi our communications regional communications for the MPP and the constituency communications commander I don't know Mira Mini Nyameba tisim na ye nkwa eni nkamo mesan tia atiefo a omonya so na omutie na mini affection kasim bi mama me ra papa ene de NDC for ne ebe dictate ama MPP for omu party ne jademu ene asibi nketia ne juro zebra omu de ndie sebi ayese na MPP no ayese na MPP na asibi nketia na ma na juro zebra na manti onwe no ni fi asem said Prof Mills of blessed memory a kind say would do fiasem the make chance we need fiasem na ni abra on the point in traminu cassette tiemu eyi nyina ne say MPP amanuku a yete ye ne de mranet a chichire party no na empanyifo atena se ehu say party ne ne obeti ulti radio so a ene say wochina say moreover kra na ye leader say Abraham Hama and NDC tisui omuye bibia obetimi akanta na we 2024 elections are ye call ya ye nhwa de bi NDC your candidate be 2 years before elections no na MPP kra ye nyanye ye na mpanyimfo munim die mu no atena se mu se no ye nyi ye flag bearer na ye o made the face of the party it is a opposition or ye opposition leader no government in power eye bibia obetimi akanta no ama party fo nyina rally behind him pay for akotnase neck national executive council akotnase de nse aba ama ma propose no ma bebre we ka ho nyameboa 19th July ye be konkran Legon na congress so aye dey se ye beji atumo se anyim tumo we eye proposals okay minia eye proposals na neck e di aba enye wesunko na ye beka ho asem amendments bebre ene ye be na minia e kan se mamen kan se mchiretiefo this is not the first time MPP ye take distance 95 ye rakofo ye beko 96 about why ye rakofo lusu ye
yet yes we say no executive na wo ho na no say ya hwe ne yi presidential yi na mfiri wa then you alajeti one na ye neck chairman national executive kan one na ye party chairman o convene meeting emo mo transfer de ne ya convene meeting na ya dwedwene ho ya de be congress na say congress be gya to musu anyintum 98 omo to eyi yewura kofo ema yewura kofo nya ample time onya mre e de to Ghana fan na nyina esele ni message 2024 ni ehunse ye mistake ye nyi ye flag bearer antem oto e ye de obetimi aye this time around ye hu se wo se etimi ye flag bearer antem na nya ndisi ene ebediti o kan se edi we na beba se edi we na beba wo ye se ye scheme against ama one candidate it's never here nor there enya no pre nek ko shia ye no mi na take decision bia na enipa eno ko supreme court ko ye ka se 3 against you enye wo bia na de wo de betu dwa no decision bia be take na e de ya obi be oppose to but the majority decision no any ade a ye de yesom se majority ni ka se ye pewe ya now minority ni ka se pewe ya who are you to go against what the majority is saying into no congress and ebe decide say proposals and nek e de aba no se ebe gia tum ana ye nyuntum ti Nyameba 19th July ye be ko ne agina ya koshia ne aye na we ya ye bida okay 1998 ye bi ye bi ye rakofo executive do na ndiko ye rakofo ampa ye nyina ye bo mu ta na chi no ye tim be di 2000 okay na party for the meka mesrem no say mesrem ba bi a MPP do ne ye nkabum eni ehia enya kase twitwie empe inform do mu nyina aba se o pese o mu di party nim no obi a se fata obi a so party no mesrew wo A wo B wo C ye nyina ye nkan ehumbom na wakon na se wanka ho amuma you can never defeat your opponent ti mesremo watimi wakam we ye say no mesrew yen sell ye candidate ye na opena candidate obetimi aye candidate bi a candidate obetimi aye na mesremo ye nya adidi atem no a ewom no na after internal you know we have what a bigger a year nyina ye de enipa be yin be kwa kwakire Ghana candidate be na open no eno de meti ha yi mintimi enya ha na ye beto aba no eti Nyameba mintimi nyina ha mi nyina nka ni entertain krane okay by pon abeka me de me party ni a me the party ni be yi na ba bia no we all rally behind that person by pon abeka kire oh abade meto eti okay eti no Nyameba ye for instance ya chiefo amuti me MPP amuti mesremo momien fan kabum NDC omutra so mulusu yi over 1 million 2016 omutra se ka omumbo mu no omutimi abedi tumi enti nyina so yan kan humbom na 2028 yenko as a unified body ne yenko as a unified body a